Yɛsɛ wɔ animuonyam pagya wo din, wo a woso na wokorɔn, wo a wotumi boro tumi nyinaa so, da biara di hene wɔ ase, na dɛn nso fa bam na di hene wɔ w'asɛm ma nipa bi a wotie bi akoma obetumi de agye wo nsɛm. Wo din ne abɔ mpae. Amen. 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 Yɛda Yesu ase ɛna anɔpa yi. Yɛda Yesu ase sɛ anɔpa yi ɔde akyɛ yɛn na ɔnam ne dɔm so ama yɛn nso yɛasɛ bi. Na ɛna anɔpa yi mɛsrɛ wo sɛ Nyame asɛm a yɛde brɛ wo no hwɛ. At times yɛ na meka biribi sei deɛ ma wo nyini ɛwɔ nyame mu ɛyɛ nyankopɔn asɛm o at times yɛ na amanfoɔ nim sɛ me da bia meka sɛ me me need time for sɛ mebɛ preach wo abɛ teach you for prosperity ɛno nka salvation no ɛnka o mebotaa nyinaa ne sɛ mɛmo ahunu nkwagyeɛ na sɛ wonya wonya ɔsoro ahennie wohu ne ɔsoro ahennie ne tenene na ɛwɔ mu no a ɛno ara de deɛ wohwehwɛ physically no ɔde bɛba enti sɛ ɔyɛ mu a yɛn a yɛbɛgye Yesu adi there is no need sɛ yɛhwehwɛ materialism adeɛ a twerɛsɛm no aka no Kristo ka asɛm a ɛfa na ɔsɛ hwehwɛ ɔsoro ahennie ɛne tenenee no kane ɔsoro ahennie no wonya huru na tenenee na ɛwɔ mu no nso wohuru a na ɔsoro ahennie no ne tenenee na ɛwɔ mu no aka bom de yeinom ama nti atam sɛ na bi sɛ ɔsɔfo awia deɛ ɔpirikyi a eh, salvation nko a is better for everyone. Amen. Mede nyame ase sɛ ato me sɔfo salvation that is the best. FM 89.5. Mani gye ho. Salvation pastor. Nti ɛno nso ne adeɛ a wonam so bɛnya nkwagye ɛno nso ne ɔsoro gye tom. Ah, no deɛ. Wode aseɛ. Nti ɛno anɔpa yi wofa Bible a na yɛdi nkɔmmɔ. Amen. Adeɛ baako a menim ne sɛ nnipa biara tɔ plot. Akoa na ɔtete plot no ɔte m'anim hɔ. Nnipa biara tɔ plot. Wode aseɛ. Yes. Na wasi dan asi so ama ne nipadua. That's right. Botae no nyinaa ne sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛda obi fie all the time. Nti ɔbadwemma biara no ɔyɛ adwuma a sika a ɔbɛnya no ɔsɛvu bi. Na ɔde bi asi dan yɛn Africans. Yɛnte sɛ aborɔfo no a sɛdeɛ wɔn asisi dan gu hɔ no a ɛɛ wowɔ sika a wotumi kɔ ha bi na ati mu no. Ghana adeɛ ɔkɔ ha obi fie a ekuti anwom bɛtu. Ɔne wakɔ mfie nhyia wotwa mfie na ano asate. Ɔde de de dae. Wote aseɛ me ba bi firi Canada. Me ba bi awie school. Nti ama Ghana ni bi asi so a half plot koraa no agye. Quarter plot no agye. Osi two rooms no ɔte mu a na asate bɔ ne bra. Na ɛdansie no ɔ meka asɛm kakra bi na akyerɛ mo. Ɛdansie ɛyɛ adeɛ a nipa bi a ɔbɛyɛ n'adwene so ɔsi dan no na ɔgye tom sɛ ɔn future ɔgye tom sɛ ɔn future ɛna number two ɔgye tom sɛ ɔbɛ make ne destiny number three ɔgye tom sɛ ɔbɛnyina kyɛ sɛ ɔte aseɛ ɔmpɛ sɛ ne nkɔkora bom obi bɛtetee no nti always ɔhwɛ baabi a ɔde ne ho bɛtoɔ efie wura biara wɔ tumi ɛwɔ fie no so ɛdan bi a wɔ fie wɔ biara no ɔwɔ tumi sɛ otu kɔtena mu ɛyɛ ne dea ɔte aseɛ nti obi tumi wo ne ba na akwadaa no anyina nya 22 years papa no sɛ owura mɛgyeme dan kɔpɛ dan wɔte ase bɛbi nyɛma nyɛ ɔba no na ɔsi ntideɛ sɛ sɛ wanyini wanya 22 years wotumi bɔ ɔbra kɔkɔ ha dan na menyɛ sika ne di nyɛ saa adeɛ a mede bɛha wo ɛnyɛ sɛ bi a papa no tirim ɔde o ɛdisafo nti sɛ wompɛ sɛ saa de ne bɛba a wodidi ama no bi ni ma no ataadeɛ nhyɛ so ɔde ase because osii dan no for ne destiny. That's right. Onye wu a ɛna ɛbɛyɛ wo dea. Kyasi deɛ. Sɛ ɔde aseɛ sɛ yɛyɛ wɛl koraa no a nnipa no wu yɛ a wɛl no nyɛ adwuma. Pɛpɛpɛpɛ. Wote aseɛ mekaa na ɛna boys bi anyɛ papa pɛ so ɔtɔn ne fie ɔde ne bɛkɔ court wɔn na wo yɛn ɛyɛ dea ɛna mfiri ɔmo gyina nkyɛn ɛna sɛ masa menyɛ judge nso mɛbua mo fɔ. Mo na kyerɛ na mo ntena hɔ. Bosome mo gye mo akatua mo ma mo papa sɛn. ɔmo tete hɔ. Abosome nan bi ɛdɛn na motɔ ma papa no na ɔmo gyina hɔ. Ɛnam sɛ anwummerɛ mo didi a mokɔma no bi di na ɔmo gyina hɔ. Ɛnam sɛ masɛ momfa mo nkɔ asiasɛ mo mfiri hɔ. Menya mo papa koraa mɛka kyerɛ nsɛ manyi obi ɔbɛtɔ. O di aseɛ. Mpanimfoɔ sɛ ahoɔhene nti ɛne agya bɔ werɛ. O ti aseɛ. Nti ɔdansifoɔ biara no adwene ne daakye. Nti yɛni nkɔmmɔ nɛ. Mahwɛ dɛn na mabɔ saa nsɛm wei so de akyerɛ wo. Wogye me so a mepɛ amen. Ɛna masɛde ahu sɛ ɛnyɛ nnipa nko na ɛsi dan. Number 2. Ɛdansie sate firi Nyame. Ɛdansie ɛsate firi Nyame. Amen. Amen. Nyame na kyerɛ sɛ deɛ sisi dan. Nti obiara nfa n'aso nfa me. Anomaa esi dan. Ebi di wura ɛna esi wɔn dan. Wokɔ srɛ mu a yɛwɔ ɛdan no bi wɔ hɔ a ɛnyɛ dan ɛyɛ wira. Wode aseɛ wokɔtɔ pɛnti no obi de nantwibiri na ka no dan ho. Ɛdan no nso mu yɛ nwunu nantwie bere no kyi heat ɛbɔ heat gu wohura yɛ ɔtɛn obi nso hunu na ɔde aka dan no ho. Ɛnyɛ sɛ ɛne fɛ ɔpɛ ɔpɛ ɛnwunu ɔntumi ntɔ fridge. Okay. Ɔntumi ntɔ ɔde sɛn air condition. Nti so ɔde ka dan no ho na ɔde bamuru no gu so saa. Awia ba ɛkyerɛ kɔn. Aha nso wunyi o. Aha nso wabɔ o. Nfa na nhwɛ bi nkan dan. O di aseɛ. Yes. Fine. Nti anomaa ɛyɛ pirebuo. Ansa na anomaa ɛ ɔbɛto ne nkosua no na wayɛ ne pirebuo ansa. O di aseɛ. Okusie tu bɔn. Baabi ɔbɛda ɔdwene ho. Wɔnhyia no nso. Aboa ɔyɛ akwadworɔ ɔyɛ akranteɛ ɔbɔ werɛ nso ɔntu fam ɔbɛdu fam a na bankye bi na ɔpɛ die wobɛkɔ no na ɔhyɛ wabɔ mmɔden de ɛserɛ agu ne ho so na ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔsɛ deɛ ɛsi teɛ meka sɛm kakra bi akyerɛ mo ɔtwɛn ɛnto bɔn ɔnkɔ ne ɔfiri adukurom dua bi ntam na ɔhyɛ hɔ apɛsɛ nso ntu bɔn wote aseɛ na sɛ fie mu da kɔ apɛsɛ kɔ dam ɛna dua dufɔkyeɛ tokuro dam a apɛsɛ kɔ dam yɛka asɛm ketewa bi adeɛ baako a masɛde a mahu ɛne sɛ sɛ apɛsɛ no anaasɛ aboa bi wura bɔn na ɔn sɛ aboa foforɔ hyɛ mu a ɔkɔ n'akyi atie pampan hunu aboa korɔ so ɔte aseɛ nhwea wɔn tiri nkusie otumi wura kusi bɔm na wakye kusie awɔwɔ wura bɔm ɛkyerɛ mmoa onini wura dufɔkyiam ɛkyerɛ nkranteɛ wode aseɛ agyata ɛnso hwɛ adukurom akyekyerɛ ntwɛn nti aboa bi a wɔda ne place no ɔyɛ very clever wɔte twerɛ ne ɔgyina yie ɛna ɔyɛ nso a ne ɔpɛ baabi a biribi si a ɔbɛbu afa obi anti asɛm no yie adeɛ baako a mepɛ sɛ mebie w'adwene mu kakra bi mebɛka nsɛm bi ntia amen amen fine mepɛ sɛ obi a ɔretie me no wo sɛ sɛ ɔsi dan na sɛ dan no a wasi no woantrɛ mu a ɛdan no dwiri wosi dan na sɛ dan no asi hɔ na wontrɛ mu a ahohommɔne kora tumi kɔtena mu. Ana ɛno kora sɛm paa. Wate ma seɛ. Afei ɔkɔtena dan no mu a asɛ tumi bi adeɛ bɛn ɛwɔ hɔ. Sɛ ɔkɔtena dan no mu a dan a yɛsi a yɛntɛm no dan no dwiri gu. Because nipa no nyame ama ɛtumi bi sɛ baabi a yɛbɛwura biara no animonyam bi kɔfa hɔ. Maame nka ne saa. Fine. Nti masane adeɛ ahunu sɛ ɛnyɛ nipa nko na si dan nyɛ nipa nko the first builder ɛyɛ nyame osi ne dan na dan no wantrɛm that is the problem ɛdan no a wɔsi yɛ no wantrɛm akɔgye sɛ obi wɔ Germany. Ɔwɔ Italy, ɔwɔ Belgium, ɔwɔ Canada, ɔwɔ Britain, ɔwɔ Spain. Wote aseɛ? Yes. Ɔwɔ Finland, Kuwait. Na wɔbɛsi dan, ɔde ɔsi dan. Ɔno abɛhwɛ dan no asi, ɛna ɔno ti akɔntuom. Nti ɔwɔ hɔ a na waba. So ɔde aseɛ? Yes. Na ɔbɛhwɛ dan no sɛdeɛ esi teɛ. Teɛ. Ɛwɔ hɔ a na waba. Ɔnam. Ɛyɛ easy sɛ obi kɔtena mu. Mekaa na wɔ satan eh, my wife maame si dan bi ɛwɔ akra na ɛdan no wɔnwie o nso obi anya daagye wɔsi dan no hɔ yɛne yɛne ɛhwɛ si maa no wɔnyɛ daagye ɛde pono akɔtim baako ano na ɔtim ɔno a ɔmo obi ama ne ɔnso ɔtim ebi akɔ na ɔmo sɛ owura hɔ na de dan ma wɔsɛ metwam na dan no si hɔ ɔde furu kɔto a ɛna me nso matena mu wote aseɛ ɔkaa no afei agyina hɔ ɛne kora nso ɛda no si hɔ sɛ ɔbaa na so ɔbɛti mu a kó nkɔfa furu nkɔto woma hɔ ah na furu de ano wote aseɛ that's it mebɛka sɛm akyerɛ mo God created Adam ɔyɛ dan yes nyame kyekyere dɔteɛ na ɔde nyina Adam deɛ nti a Satan nya kwan ewura Adam mu no no nyame kɔ na waba ɔnsɛe Adam mu yes ɔde aseɛ ɔkɔba up and down te sɛ Germany asi dan wɔ nkasoa na wato fence gate daa no obiara nti fie hɔ wode aseɛ ɛyɛ easy sɛ dodo ɔdɔne bi ani ade a wommra no ɔtem ah wọn na de ama ase ɔpani mehwɛ ha ma wo ampa o wọ́n aseɛ nti one day pɛ Lucifer wura hɔ no onya dan no mu wura kɔsɛ na dan no mu yɛ empty onya mu wura ɔkepa dan no mu that's right ne kasɛm ketewa bi akyerɛ mo ɔkepa dan no mu ɔsesa n'agyapadeɛ ne ne nneɛma bɛgu hɔ afei wotu na ntu oh so nti nyame baayɛ a ɛdan no si hɔ no a lucifer afa no masa yɛbɛyɛ nsɛ so adome lucifer deɛ wɔ sɛ ɔdome no deɛ nti adam nya anome nyinaa no no na yɛbɛka nsɛm bi nti na mafa firi hɔ no tie ne yie adeɛ a nyame yɛɔyɛ no nyame nya abufuo sɛ wasi dan wode aseɛ na lucifer aba occupy ɔnya abufuo 4000 years ne bo fu kɛkɛ wone sɛ 4000 years no nyina nyame ɛdan no wama ɛdan dodo a nyame kɔɔ so asi ma dɔso wantra biam nti na ahomɔne nso nya baabi tena Da hɔ kwa. Ahommɔne nso nya baabi yɛ adeɛ bɛn? Ɛtena. Ɛtena. Eti Jesus Christ is the son of God. Nyankopɔn ba no. Ɔtena so deɛ ɔwo sɛ ne papa properties. Oh. Deɛ ɔmmara ho yɛ afa. Deɛ agye afa. Ɔte bá sɛ wɔn ase. Asɛm paa. Deɛ wɔmmara ho no wɔyɛ afa ne papa properties. Nti saa na kyerɛ deɛ a. Ɛwɔ sɛ ɔba na ɔbɛ occupy ne papa properties. Ɔbɛgye n'adeɛ. Mepɛ sɛ meka sɛ mekyerɛ wo. Deɛ nti a Yesu maayɛ no. Deɛ nti a Jesus Christ ɛnya maayɛ no. Obi antie bio. Deɛ nti a Jesus maayɛ no. Tie ne yie. Na obiara ntumi ntu wɔn ho mmɔne mfiri nipa mu no saa na ɛteɛ nipa sɛ wɔte aseɛ ɛdan ntumi ntu obi a wɔte dan foforɔ mu Sika FM 89.5. ɛdan wɔntumi ntu obi a wɔte dan foforɔ mu maka ne saa because ɛdan ni ade ɛdan ni tumi ɔno ankasa no ɔgoro ho a obi bɛba abɛtena no mu so wɔtumi asɛm no ase fine but ɛda wura deɛ ɛne da wura ba deɛ ɔtumi sɛ ɔka kyerɛ sɛ sɔre firi me papa dɛm ne dea nti firi Adam redeem ɛbɛsi John the Baptist redeem no one obiara wɔtumi cast demon ɛfiri nipa mu ɔkase evil spirit firi nipa mu. Wɔka sɛ devil efiri nipa mu. O de aseɛ. Yes. Obiara ni hɔ wo de deɛ. Ɛɛ nyɛ o dea. O de deɛ bɛ kyerɛ n'ase. Aa nkyerɛsɛ wo. But the son of God Nyankopɔn ba ne pie yɛ no. Ogyina ne tumi so. That's right. Amen. Amen. Akasi so many demons. Ɛdan baako pɛ na wɔn room o wɔn room na fa nipa 5,000 afa honhom 5,000. Adai. Obiara bɛyɛ comfortable wɔ dan no mu. Eh? Wɔn room o. Wɔn nyinaa nso ho tɔ wɔn. Obiara nso ho tɔ no. Ɛna dan no sɛe. Wote ma seɛ? Nti Christ huru yɛ na ɛyɛ n'ahomete. Ɛyɛ ne ya. Nti ɔpam wɔn nyinaa firi mu. Mepɛ sɛ obi a wotie me na tie me yie. Megyina hɔ sɛ seɛ yi, meyɛ the house of God. Meyɛ Nyankopɔn fie. Amen. Meyɛ Nyankopɔn dan. Amen. Wode aseɛ sɛ mebɔ m'adwene mpɔ sɛ mema Awurade ntra me mu a automatically ɛdan no bɛba abɛyɛ ahohommɔne trɛberɛ. Yes. Mepatɛ woatom aseɛ. Nokwasɛm. Yɛkɔɔ kwawu kwawu bɔme ase kwawu mpraeɛ so ɛkɔyɛ program na dan bi si hɔ obiara ntumi ntena mu obiara ntumi ntena mu esi bepɔ bi so saa wote ɛdan no fɛ wɔn nso ti mu a anadwo ɔbɛkyerɛ ne kim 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 obiara ntumi ntena mu ɛdan no fɛ no obiara nso ntumi ntena mu nti yɛkɔɛ no that time na yɛ yɛ horns yɛ three ɛna speaker two. Ɛkɔ pirikyi wie yɛ ni baabi a ɛkɔ de ebi sɛ asɛ he ne ebenya dan na ama ebi sɛ wopɛ baabi ada na sɛ ano ɔsɛ dan na esi soro hɔ. Wanya dan. Deɛ yɛ esi akɔ na maame bi sɛ hɛ mo kɔ yi ɛdan wɔ yɛ nam o yɛn kɔ dan so a. Woni baabi da. Woni baabi da. Wonim sɛ anadwo no wɔn a wɔn kɔ dan ne dwa ne gya no. Wɔn a wɔn kɔ da hɔ no. Yɛ ba no so. Wɔn dwane yɛ kure wɔn kurakura mattress na hɔ. Dede na aba no. Ɛna mi sɛ asɛ ɔno ɔba no baabi na mi nso mi dam baabi. Mi hu no. Adeɛ kye yɛn nneɛma nyina nwa ahoro gu wɔn ano. Obiara so ɔbɛbɛ kuma se. Yes. Deɛ mepɛ sɛ wohunu ni. Only Christ alone. Only Christ alone. Ɛna ɔwɔ tumi sɛ ɛdan no a yɛ ne papa deɛ no. Ɔgye. Yes. Amen. Amen. Hwɛ maame nkasɛm bi te sɛ obi te sɛ Nara Power. Ɔsisi dan bebree. Ɔte aseɛ. Yes. Nara Power wɔ dan. Adaka Glass wɔ dan. Wote aseɛ. Ɛɛ mpanimfoɔ bebree wɔ Kumasi a wɔn asisi si adan. Obi te sɛ Despite nom. Wɔn asisi si adan. Kwasi Buadu nom asisi na ɛɛ wɔde sɛ ɛɛ Kesben nom asisi si dan. For instance, yɛn fa ne sɛ sɛ Kesben ni hɔ a ɔne ne ne ba Kesben ni hɔ ne yere ni hɔ ne ba wɔ tumi sɛ ɔkepa ne papa dan. Obi a wote mu biara no obetumi atwerɛ lɛta berɛ ɔsɛ mema wo 3 months sɔre firi mu. Deɛ ɔnyɛ nso bɛka kyerɛ sɛ owura kɔpɛ baabi. Ɔho kwan. Wote aseɛ? Ɛdan no me papa mmɔ so yie, mebɛpa so na mabɔ so yie. Wogye nkyɛm a wote wo nneɛma gu dan no mu na ɔpa nkyɛnse ne ba. Yes. Wɔnsate hɔ. Ah, tumi no no. Onneɛma gu dan no o na ɔsate pa baabi. Wɔn sɛ kapentafoɔ tutuo no wɔn na abɛsɛ saa nneɛma. Yes. Wopɛ atopono no mu mpɛ nso antum. Papa dan. Ɛyɛ ne papa dea. Wate ade no ase. Yes. Nti Christ baa ɔbaeɛ no ɔbaa so ɔbɛhwɛ ne papa fie a wɔsi a Satan occupy. Ɔbɛtu Satan firi mu na ne papa gyapadeɛ no abɛyɛ ne dea. Amen. That is their aim. Wate deɛ bɛkyɛ no ase. Nti sɛ ɔhyia obi na ɔmɔne te ne mu a na ɔhwɛ dan no a ne papa si yɛ a ɔmɔne ɛfa di so no a ɔhwɛ no din ɔnka mmienu. Ɔtumi sɛ ɔno aka kyerɛ sɛ sɔre firi no mu. Yes. Atoa si hɔ a sɛ waboa wo ho. Ɔmmoa wo. Ɔmmoa wo ho. Ɔwɔ sɛ wotu. Akoa baako pɛ ɛna ne ne gye akyi nyina ɔsɛ owura. Wobaa sɛ ɔbɛha yɛn ansa na bere no aso anaa? Na Jesus tu no kyerɛ sɛ daa no wamfa anhan no. Nti mmere biara na so. Mmerɛ ni so. Wɔne no anhyehyɛ. Wɔte ade no ase. Ɛda hɔ na wakɔtena mu. Wote aseɛ? Mesrɛ me ha me. Efisɛ me berɛ nya nsoe. Medɔ Nyame, ɔma ha me na tetee me. Menim Nyame korɔ. Ɔsorosoro Nyankopɔn ne ba. Ɔkeka kasa ne Yesu sɛ, Get out! Wonim nipa korɔ, wonim deɛ a mesi sɔre firi mu daa no nyɛ ɔdea. Wote aseɛ? Ɛna Christ pam no. Nti adeɛ baako a menim ne sɛsɛ ne sɛ, Christ abia to hɔ sɛ, obiara wogye tom sɛ ne papa ɛna de si hɔ asɛ building no ɔbɛba abɛtena wo mu. Nipa kyɛ wate aseɛ. Ɔno ara bɛba abɛtena wo mu. Wɔakepa efie no na wɔde fie no ni. Sɛ efie wura ɛte ase na sɛ wɔyɛ neat a dabia ne fie no yɛ mono. Sɛ fie wura a wɔsi dan no ɛte ase sɛ ma ho bi wɔ kurɔfoɔ mu a. Sɛ dan no kyɛ nso. Wɔsɛ ɔte ase a dabia fie no yɛ mono. Sɛ papa no wu na sɛ ɔbea no a wɔhwɛ akyerɛ a ewira kora fu soro. Nana basa basa basa. Ewira wobɛdu baabi na kyampo tua soro. Dan no soro so ɔte ase na nte saa. Nso ɔte ase na nte saa. Na wɔde ase na nka nyame sɛ yɛfie wura no wɔte ase. Amen. Ɔba te ba asɛm no ase. Enti asɛm a meka ne nɛ yi asɛm a meka ne nɛ yi mepɛ sɛ wɔa wotena ase na wodwene. Tiɛniye Jo fa Bible na bie Habakuk 2:20 mepɛ sɛ. Awurade wɔ n'asɔre fie kronkron mu. Number one, obu daa ne sɛ ɛyɛ n'asɔre fie. Baabi a ɔsɔre. Wọ́n ase. Yes. Baabi a ɔno nyame ɛsɔre hɔ. Good. Yɛka sɛ obi sɔre baabi a, baabi a ɔtena. Yes. Ɛɛ ɛdwendwene ne nsɛm ho. Nsɛm ho. Baabi a ɔtena ɛkamfo ne ho. Good. Wọ́n ase. Ɛkwasɛm paa. Wọ́n nipadua no. Yɛn ni ɛka mi sɛ nyame te soro it is never true. Ɛnyɛ no korɛ. Amen. Amen. Wɔsi ne dan awie through Jesus Christ ɔɔkepae ne fie. Ìbàtí wọ́n ti aseɛ. I am the house of God. That's right. You also you are a house of God. Nfa ɔsoro nyɛ ne tena bie bio. No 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 no. Wọ́n ti aseɛ. Yes. Ɔmu na ɔteɛ. Paa. Enti Habakuk sɛ. Awurade wɔ n'asɔre fie. Awurade wɔ n'asɔre fie kronkron. Ase nyinaa nyɛ komm wɔ n'anim. Adeɛ baako a yɛnhyɛ ne nso ne sɛ, asɔre fie bi a Awurade bɛtena mu no, gye sɛ hɔ yɛ neat. A righteous person. Wote aseɛ? Yes. Obi a wɔsanctify ne ho. Obi a bɔne ni ne mu. Bɔne ni ne mu. Enti ansa na Awurade bɛba abɛtena fie hɔ no, ɔsii turu sɛ ɔbɛsiesie fie no mu. Wogye me so anɔpɛ? Amen. Ɔsiesie fie no mu, yɛ fie hɔ neat. Enti na ɔsɛ Awurade no, ɔwɔ n'asɔre fie a yɛ kronkron mu. Hɔ ntia ɔma o. Ɛhɔ ntia ɔma o. Ɔma ɔma ɔma. Meka mu ate. Ɔma. Ah, me ne mmaa bi. Ɔma. Ɔno ɔno ɔwɔ ne ɔwɔ Italy. Ɛna ɔbɛsi dan ɛwɔ Sunyane. Na ne sisters ne ne brother kɔ occupy fie hɔ. Nti wɔn kyerɛ fie no ma yɛ fie hɔ basaa. Ɔbaa no ɔkɔda hotel. Ɔna. Samba na te hɔ na ɔkɔda. Ɔna. Wɔn yɛ yam wɔsi sɛdeɛ fie hɔ si tia no. Ɔnti mɛtena hɔ. Ɔna. So ɔbɛtena hɔ agye sɛ fie hɔfoɔ nyinaa tu. Wɔyi fie no yi ansa because bidie sam ha. Kyɛ sɛ ɛgya ɛtan. Wohwɛ ɛɛ petition bi wɔbɛfra no sɛ petition hɔ. Curtains. Saa na fɛ sɛ. Wobɛka sɛ ayi malamfoɔ daa no. Wobɛka sɛ bosomfoɔ asɔre yɛ kwaa no. Apɛtɛsi twerɛ so ayi no. Curtains deɛ ne bi. Apɛtɛsifoɔ deɛ ne bi. Ɛsa na ayɛ no. Ɔhyɛ saa wɔn sɛ bra bra mu ɛ ɔsɛ dabi. Ɔgyina gate na no na kaa de ne nneɛma ba yɛ gyina hɔ. Kra mi nkɔ. Ɛna ɔma wɔn kɔ samba ne te hɔ. Na ɔkɔ ɔkɔ gye dan. Hwɛ adeɛ. Ɛna ɔde nneɛma nyinaa kɔ hɔ na ɔkɔ hɔ. Wɔn yɛ no yiram ɔsɛ fie ɔpaa deɛ. Sɛ wɔn bɛba mi adi amane a wɔn mmra hotel hɔ na wɔn nneɛma no sɛ wɔn bɛ fie ɔpaa deɛ. Wɔka no afɛ ɛyi yɛ sere. Wama wama. wɔn nua aduane firi hɔ ba a ɔnni. Biribi a wɔyɛ bi afei na wɔn ankasa yɛ disturb. Na sɛ fie no a mobɛtena mu sɛ na nateɛ. Wote aseɛ? Mepɛ sɛ wote nneɛma bi ase. Ɔsɛ Awurade Nyankopɔn asɔrefie a ɔbɛtumi atena mu no ɛyɛ kronkron. Ɛnyɛ asɔrefie a last. The eyes. Ɛwom. Akɔnnɔ. Ɛnyɛ asɔrefie a torɔ. Torɔ ɛwom. Ɔntena. Ɛnyɛ asɔrefie a bufuo. Ɛwom. Ɛwom. Ɔntumi ntena. Ɛnyɛ bu asɔrefie a wodi ahyɛ ɔma. Ɔntena. Na ada na ntiri twitwa no. Ne nyinaa yɛ fi. Ɔntena. Wọ́n aseɛ. Yes. Wọ́n yɛ lesbian osi nyame bɛtena mi mu. No ɔfrɛ no. Ah, tiɛ ni ye. Wọ́n yɛ gay osi awurade bɛtena mi mu. Wọ́n aseɛ. Wọ́n kɔjɔ náà illuminati osi awurade bɛtena mi mu. Na awurade náà nsa kakyɛ sɛ you can worship two masters. That's right. Wọ́n ntumi nsom abosom ɛnsa na som ɔno asafo awurade no. Awurade no baanu deɛ nyɛ yie. Wọ́n aseɛ. Odwamanfoɔ bi ani hɔ a awurade bɛtena ne mu. Ɛrɛ wɔn tena saa dan mu. Asɛm bá na meka kyerɛ ɔnɛ no. The house of God ɛwɔ sɛ yɛ pure. Amen. The house of God ɛwɔ sɛ yɛ unique. Amen. Bɛpɛ sɛ anɔpa yi baabi a wotie me bia no sit down and think. Ɔsɛ Habakkuk na ɛka no ɛyɛ prophecy. Habakkuk na ɛka ɔsɛ awurade wɔ n'asɔre fie kronkron mu. Kronkron. Gyeme so amen. Amen. Awurade wɔ n'asɔre fie kronkron mu. Owi a wɔsɛ honam nyinaa ɛnyɛ kɔn mu wɔ n'anim. Amen. Amen. Honam nyinaa ɛnyɛ kɔn wɔ n'anim. Ɔde aseɛ. Nti adeɛ baako a menim ni yɛkɔ asɔre. Yɛkɔ asɔre. Yes. Wonim sɛ deɛ sika no. Dabi. John mekɔ asɔre aba na waka no saa ɔhyɛ obi ana masɔ dan no wɔn ɔfi asɔ dan na si takwa ma akuru fine saa dan no a yɛde yɛn nsa sie no nyame nte hɔ ɔno yɛ dɔte dan yɛ nipa dasɛ no de yɛn nsa sie yɛde nyame asɔre ne kɔ wura mu wogye me so a mepɛ amen ɛno yɛ dɔte dan a yɛde yɛn nsa si a yɛde nyankopɔn asɔre ɛkɔ wuram amen nti sɛ saa dɔtedan no yɛsiesie ne to tais ɛyɛ da closing kama ama hɔ yɛ neat a nyame tena hɔ ɛnyɛ yie ɛnyɛ yie dɔtedan ɛyɛ dɔtedan sɛ ɔsorosoro nyankopɔn ɔtena hɔ a ɛnyɛ yie sɛdeɛ yɛnyɛ adwene bi sɛ ɛwɔ siesiesie hɔ no ansa na yɛakɔ hɔ no saa na wɔsi ɛnyɛ adwene bi sɛ yɛn nipadua na ɛna sɔre dan ɛwɔ si esiesie no yie before ansa na owura no bɛba abɛtena mu abɛtena mu amen ìbànkyɛ wọ́n ti ase last week asɛm bi sɛ hwan ɛna ɛsi ne dan na ne bedroom ebi ɔteɛ ɔbɛbɛ kɔ ama ne mma akɔ bɔɔla so wɔn bɛkɔ ɔyɛ sɛ kegye tia kegye tia ɛɛ woka kɔ menka no sɛ wotra deseman gardens na wosane aseɛ hɔ a baabi a wɔde bɔɔla no gu no kegye tia traffic light no na wosane zoo opposite no wɔn na bɛma kwan sɛ ne mma ɛmfa abɔbɔ yaa ɛnkɔtwe bɔɔla no bi amfa mɛgu ne dɛm wɔmfa bi ngu bɛɛde no so ɔno na ɔtene mu ano bɛtɔ no n'adwene mu da hɔ nyɛ who can do that obi anyɛ nobody obi anyɛ wote aseɛ yes sɛ ɔmpia bɔnten mmra na ne ba akɔfɔ sɛ wira no bi abɛgu hɔ ada no ne ba no yɛfrɛ biribi tɛntɛm ɔbɛbɔ ne nana ka fam hwɛ wote aseɛ nipa mpo fa yɛ nipa o yɛkyiri fi but yɛsiesie bɔɔl a ɛwɔ yɛ mu sɛ awurade ma kyerɛ mu wohwɛ the heart of elder the heart of presiding elder elder woyɛ ɔsɔfoɔ a wɔdi anim woyɛ ɔdiifoɔ akoma akura no na ɔyɛ nsɔre ma abrabɔ a yɛsɛ nyame tie mu ka tɔn so a mepɛ sɛ anɔpa yi obi a wotie me no you are the house of But you don't know. You don't know. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Asɛm paa na maka no. Ah. You are the house of God. Ah. Jeremiah 31. 31 down to 34. Jeremiah 31. 31. 31 down to. Ɛnna bi reba. Awurade na ɔkasa no. Jeremiah bɛka sɛ wɔsi hwɛ. Ɛnna bi reba. Ɛnna bi reba. Awurade asɛm. Awurade asɛm. Ɛne Juda fie. Obi ntie. Mene Juda fie. Ɛne Israel fie. Ɛne Israel fie. Ɛbɛpam apam Ɛbɛpam apam foforɔ. Ɛnte sɛ apam a mene wɔn agya mo pam yɛ. Wɔn agya no apam no a mene wɔn pam no nyɛ saa na mene wɔn Ɛda bɛpam. mesɔ wɔn nsa meyi wɔn firi Misraim asase soɔ. Wote aseɛ? Kenkan. Na wɔn de abu m'apam ɛberɛ a na meyɛ wɔn kunu no. Awurade ne Israelfoɔ pam yɛ wɔn agya no pam wɔn bu so. Ɛberɛ a na meyɛ wɔn kunu. Mmerɛ a na wɔyɛ kunu. Awurade asɛm ni. Awurade asɛm. Na yei ne apam a ɛnna adi akyire mene Israel fie bɛpam. Mene Israel fie bɛpam. Awurade asɛm ni. Kenkan. Mede me mmara bɛhyɛ wɔn yam. Mmara no ɛyɛ asɛm no wɔde bɛhyɛ wɔn yam. Mɛtwerɛ no wɔn akoma mu. Wɔtwerɛ gu akoma mu. Wɔn Nyankopɔn. Na ɔbɛyɛ wɔn Nyankopɔn. Na wɔn nso ayɛ me man. Wɔn nso ayɛ ɔman. Na obiara renkyerɛ ne yɔnko. Ne yɔnko sɛ hunu Awurade. Anaa ne nua sɛ hunu Awurade. Awurade. Na wɔn nyinaa bɛhunu firi kumaa so akɔsi akɛseɛ so. Kenkan. Na mede wɔn amumuyɛ bɛfiri. Amumuyɛ no mede bɛfiri. Me nua nsi wɔn aboɔ. Merenkae bio. Me nua nsi wɔn aboɔ. Me nua mfa wɔn mu ahomam. Wote aseɛ? Amumuyɔ ne bɔne mede bɛfiri na bɔne ne nkae bio. Sei na Awurade a ɔma owia hyerɛn. Kenkan. Na ɔma ɔsrane hyerɛn no seɛ. Wɔse, verse 36, sɛ ahyɛdeɛ ahodoɔ yi sɛe firi m'ani so a, Awurade asɛm. Sɛe firi m'ani so a. Ɛno so na Israel asefoɔ nyinaa bɛgyae ɔman yɛ m'anim daa. Kenkan. Sɛ Awurade sie ni. Sɛdeɛ Awurade sie ni. Ɔtumi susu ɔsoro atifi. Tiɛ ni o, ɔtumi susu ɔsoro atifi. Na ɔtumi bɔre asase nyinasoɔ hunu fam a. Na ɔbɔre asase nyinasoɔ. Ehunu fam a. Ehunu fam a. Ɛno ansa na me nso. Ɛno ansa na mɛpo Israel asefoɔ nyinaa. Wɔyɛ nyinaa nti, Awurade asɛm ni. Pɛpɛ sɛ ɔbadwemma a wotie me no, tie me na tie me yie. Amen. Amen. Matena ase, masese, mahunu sɛ saa me nam a mekɔ nyinaa no, meyɛ obi dan o. Meyɛ obi dan. Gyae. Ebi a yɛ wadwen sɛ meda me ho a woboa. Sɛdeɛ yɛtaa ka. Enti na last mekaa sɛ ɔdansifoɔ ɛna nim nkyɛnse a ɔpɛ a wɔde bɔ ne dan so. That's it. Ah. Amen. Amen. Ɛdan ne tumi sɛ ɔbɔ n'adwe mpɔ sɛ mepɛ nkyɛnse buru. Dabi kyɛnse. Ɛna wode green abɛbɔ kata me so nti metu akɔfɔ buru. Ɛdan ntumi nkasa. Wode aseɛ. That's it. Nnipa biara no tiri a gu tiri soɔ no deɛ nyame pɛ na ɔde maa wo. Eh, no no no. Obetumi ama wayɛ ofiri. Ɔno ara. Sɛdeɛ ɔtene wɔ n'ani so. Ɔno ara na pɛ ndae saa. Obetumi ama atiri nwa ayɛ toro kaa. Saa na ɔpɛ dae. Sɛdeɛ ɛtene wɔ n'ani so. That's right. Obetumi ama atiri nwa ayɛ mmɔkyerewa. Sɛdeɛ ɛtene wɔ n'ani so. Ɛdan ne ne tumi sɛ ɔka sɛ no. Ɛwɔ sɛ nka me tiri nwi yɛ te sɛ Amerika ni deɛ no wonni tumi. Because nyɛ dan na si ne hɔ obi na si dan. Wogyina so anɔpa amen. Amen. The same thing. Ɛdan ne tumi sɛ ɔka sɛ color green m'ani nyɛ hɔ. Na ama mepɛ red. Ɛdan o. Wɔntumi ntra se mpɛnti ne ho. Nti as a house of God you can't change your body. Ah. You can't bleach. Dabi dabi dabi. Wode aseɛ. Ɛnyɛ wo deɛ. You can't change your hair. Wasi dan. Ɛdan ne nyɛ wo deɛ o. Ɛna abɛkyiri firi. Mepɛ sɛ anɔpa yi meka nyansasɛm kyerɛ wo. Mo asɔfo no wɔn dabi yɛ ne ka sɛ ɔba asɔre. Asɔfo. Asɔfo no wɔn kɔ asɔre. Ɛna wɔn qualification wɔn degree ɛde wɔn abɛdi asɔfo no bi. Na sɛ ɔyɛ choosing one paa deɛ it is never true. Sɛ deɛ Onyankopɔn asoma no no ɔka Nyankopɔn asɛm. Amen. Wote aseɛ? Deɛ Nyame asoma no no ɔka Nyankopɔn asɛm. Nti ɛsɛ sɛ ɛnokorɛ sɛ Awurade na afrɛ no Jeremiah. Jeremiah bɛka sɛm bi. Ɔbɛma wo man ɔman no ahunu Nyankopɔn asɛm. Jeremiah 23. Jeremiah 23. You are the house of God. Wabie. Mame 23. 23. Kan free. I think. Mame mame nka nkyerɛ. 21. Masoma diifoɔ. Nti nso gyina magyina mu a. 23. Yes. Jeremiah 23 21. 21. Sɛ mansoma diifoɔ no nso otu amirika. 22 no na mɛpɛ. Na wɔse na sɛ ogyina magyina mu a ɛnka Sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ. Me nsɛm. Wɔn gyina Awurade agyina mu. Sɛ Awurade na atwi so asɔfo bishops, cardinals, archbishop, wọ́n aseɛ, evangelists and apostles, elders and presiding elders. Sɛ yɛ ade Awurade na atwi so wɔn sɛ you are choosing one. Mo bɛ gyina ma gyina mu a. Nkɔma me ma. Because regional minister wɔ ha ɛnyɛ ɔno na bɛtena ha as a regional minister. Dabi dabi. Ɛyɛ Ghana president ɛna atwi so no sɛ bɛyɛ regional minister. Nti aha no a wɔte no wɔte Nana Akufo Addo akonnwa so. Nti I don't think so sɛ ɔno ade a Nana Akufo Addo bɛka no regional minister no ɛbɛkɔ akɔdane no. No. Ɔnane no. Ɛsiane sɛ ɔgyina n'agyina mu wɔte ne nan so wɔ ha. The whole Ashanti region ɔna represent Nana Akufo Addo. Mepatɛ wate aseɛ. Nti sɛ biribi kɔ so wɔ ha na sɛ Nana ntumi mma a na watumi sɛ kɔ. Fama no asɛm sɛ twerɛtwerɛ. Nti deɛ Nana bɛtwerɛ ama no nasa ɔni ho kwan sɛ ɔde bi ka ho. Ɔntumi nka sɛ ayi na kɔ nso Nana ne nsɛm no ehu hia. Wato akɔne. Wɔsɛ ɔyɛ nyina kamera yɛde asisi no so. A GTV foɔ fa. TV3 fa. Saa na yɛn nso awurade atwi so yɛn no a yɛgyina n'agyina mu spiritual camera. Ɛsɛ abɔfoɔ o ɛtwa adwuma no a yɛyɛ no kɔkyerɛ awurade. Monitor 24 hours. 24 hours. Nti sɛ wokyia no a you be in trouble. Yes. Ɔne ɔse deɛ waka no yɛnka ne saa. Pɛpɛɛpɛ. Yɛmfa bi na wuram no yɛnyi bi nso nyare yɛba mfim. Baasa mehwɛ asɔfoɔ no a o na mesere. Mehwɛ a na mesere. Anɔpa yi wode tena ase na ka sɛ apɔso wɔ nyina se ɛfiri soro na baeɛ. Sɛ the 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 building of you sɛ yɛ apɔso wɔ nyina deɛ a tena ase na ka sɛ CAC foɔ se amoanim se Duncan Williams se Otabil se. Don't say this foolish things. Sit down and think who build you. Who build you? Why not did down see her? You need to serve the builder. Amen. Gyeme so kasa amen. Amen. I tell you honestly. An apostle say judge me no. Judge me no apostle no ankasa wɔ problem. Obi na asi no. Ohia sɛ kyene tena se cancel no. Ɛdan ne tumi yɛ ɔdan. Nsa nɔpa yi message yi bɛpagya nipa. Message yi abama nipa hunu baabi a wɔso gyina. Ɛdan a yɛsi ɛdan no ntumi nkɔfa pɛnti mɛ pɛnti ne ho o. Wɔsɛ ɔte asɔre mu. Wɔsɛ ɔsɛ ɔyɛ Kristo Yesu dea. Wɔsɛ ɔsɛ ɔyɛ the house of God. Na wo change your body. Oh. Why are you preaching? Why are you preaching? Sit down and check it. The body you awurade de ama wo. Wo dane no. Owia no aka kyerɛ sɛ kyɛmfrɛ mu kyɛmfrɛ. Deɛ ɔne ne nwomfoɔ aham nwie. Wọ́n ti aseɛ. Kuku nwomfoɔ ni doteɛ so tumi. Sɛ ɔnwene kukuo no bi ma no yɛ kama. Na ɔnwene bi nso anyɛ fɛ. Bɛbaa na kula. Aka kyerɛ deɛ ɔnwene no no sɛ wama hina no ayɛ kɛse na mede ayɛ ketewa bi. Ɔntumi nkasa. 89.5. Wọ́n aseɛ. Atamu da awurade bɛgyina mu waso abu nipa fɔ. Nyame bɔ akyekyedeɛ wama no wi. Nso akyekyedeɛ nkɔmpleni da. Ɔbɔ nwa wama no mogya. Yes. Nso ɛnwa nkɔmpleni da. Wọ́n aseɛ. Nso nipa dasa ne tumi ka kyerɛ nyame sɛ deɛ woyɛ ayɛ no woanyɛ ne yie. Ɔhyɛ kyɛngyi ntene yɛn pɛ. Yes. Mese asɔfoɔ ne me bɛtwa so saa na me so mayɛ ready ɛti na mɛtu ɔkɔhye Pentecostfoɔ nyinaa paa mommra na wɔntra se Bible to Bible na montra me sɛ nyame se bɛma hyɛ tra ɔbaa hyɛ tra sa na aturu mu hɔ ɛkyerɛ me wote aseɛ bra bɛkyerɛ me ɔbɛyɛ kakra no ɔmbɛgye gay atom oh. ɔmbɛgye lesbi atom sɛdeɛ presbyfoɔ agye atom ɔbɛyɛ kakra ɔmo nso bɛgye atom cause the life baabi a ɔmo pere kɔ no wote aseɛ ɔmo pere kɔ baabi a de mo bɛkɔ ɔhyɛ yi mu tẹ́lẹ̀ na meka kyerɛ sista bi ɛsɛ better to stop gya asɔre no korɔ cause asɔre nye nkwa ne bɔ holy life gyae dabi a meka no sɛ sɛ wobɛtena pillar of Zion na sɛ message ɛba no ɛnyɛ message ɛde wobɛkɔ nkwagyeɛ mu a gyae na kɔ baabi foforɔ ebia ne dipa bɛboa wo yes because nkwagyeɛ deɛ ɛnyɛ sɔfo na de ma ɛyɛ between you and God wɔn nso akyerɛ sɔre more than that 20 years awurade nti mu. wohwɛ a, kɔsɛ fi asɔrefie no nyɛ kronkron. Asɔrefie no yɛ dati. Ɛnyɛ kronkron. Ti asɛm no ye. Yo, adiyisɛm ka asɛm bi. Adiyisɛm 21 3. Revelation, Revelation chapter 21. Ɛne da message wei na nanka mepɛ treaty. Wɔse sɛn? Wɔse na mete ɛne kɛseɛ firi ahengua no mu a ɛse hwɛ. Revelation 21 3. Onyankopɔn ntomadan. Ne ntomadan. Ɛwɔ nipa mu. Ne tent. Nyame ntomadan. Ɛwɔ nipa mu. Ahengua no anim o ɛna ɔteeɛ. Mm, so Onyankopɔn ntomadan wɔ nipa mu. Ɔkɔpɛ Nyame ahu ɔgyina heaven. Mm. Ahengua anim. Mm. Wote aseɛ? Wɔsɛ kana no ne yɛwɔ kronkronbea ɛne ɛwɔ kronkron mu kronkronbea ɛne ɛwɔ adu hɔ. Mm. Tent no. Ɛna Awurade ka kyerɛ John a wɔtwerɛ adiyisɛm no sɛ sɛsɛ bɔfoɔ no waka kyerɛ John ɔtwerɛ adiyisɛm no sɛ sɛsɛ a wogyina hɔ yi deɛ Nyame ɔnhwɛ no soro a wohu no. Ne ntoma daa ankasa no watu ɛde abɛsi nnipa mu. Na ɔbɛtena mu wɔ mu. Na ɔbɛtena mu wɔ mu. Na wayɛ ne man. Ɔbɛyɛ ne man. Na ɔne wɔn bɛtena. Ɔne wɔn bɛtena. Nti sɛsɛ mete hɔ yi mekɔ mehu sɛ mene Awurade na ɛkɔ. Ɔte me mu. Meda Awurade ka me ho. Mekɔdware a wɔnie. Nti ɛsiane sɛ mene saa Nyame no nanam nti ɔsɛ mehwɛ m'akwan yi. Wote aseɛ? Ɛda bɛba akyiri sɛ Nyame te soro no, wobɛyɛ saa Adam. Ɛda bɛba akyiri sɛ Nyame ɔte soro, wobɛyɛ saa Adam. Woyɛ easy to convince. Woyɛ easy to fall. Wote aseɛ? Woyɛ abaayewa, wokɔ asɔre, woyɛ Kristoni. Wote aseɛ? Na baabi ahyia wo sista, m'ani gye wo ho, mepɛ w'asɛm. Sɛ wɔ sɛ woyam so na wone sɛ gyina wo gyina hɔ no awurade to mu ne wo ho. Yes. Ɔsɛ ɔyam so fast. Na ka kyerɛ sɛ brother mesrɛ wo mene me ho. Mepatwɛ pii why mesrɛ wo. Saa nsɛm a wɔka kyerɛ me no ɛni kwa sɛ wura ma se meda ase pii nyame nhyira wo. Awurade nyɛ ɔkɛse na wɔkɔ ano. Obi fie na ɔbɛgyegye nsi ho. Wote aseɛ? Wɔka kyerɛ sɛ mesrɛ wo pii mefie hɔ yɛ occupied. Wotumi ngye bi nka ho nti meda ase pii na watu atene. Nyame te so ano ɔhwɛ wo na ɔsɛ yes. Saa mfena wɔ yɛ a mekɔtena ne mu no were very neat. Amen. Ade agyegye nkwasiafoɔ ba hɔ. Nkwasiafoɔ. Awurade ntumi ntena. Ɛnna mehwɛ gay bi efie anim wɔ mehwɛ gay bi odi bɔ bi akyi na mehwɛ ɔyɛ sɛ birim na odi n'akyi na mehwɛ ɛne gyimi bi. Awurade. Ɛdi hɔ. Mepɛ sɛ anɔpa yi wɔate ase na bisa ho sɛ you are the house of God wɔsi na ntomadan wɔ nipa mu. Yes. Ntomadan. Yóò yɛ hwɛ Acts 17 24. Acts Yɛ hwɛ adeɛ bi. 17. Verse 24. Verse number 24. 4. Acts 17 24. Ɔse Onyankopɔn a ɔyɛ wiase ne mu. Obiara nti o. Ɔse Onyame a ɔyɛ wiase. Ɛne deɛ ɛwɔ mu nyinaa. Asase wɔ yi. Ɔna yɛ ɔyɛ. Ɔno a. Nyame kora naa ɛna ɔfrɛ Lucifer ɛne ne angels. Soro abɔfoɔ nyinaa Nyame na frɛ wɔn. Ɔbɔɔ mu nneɛma nyinaa. Ɛpo ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa Nyame naa na ɛyɛ ɔyɛ. Ɔno a ɔyɛ ɔsoro ne asase wura. Ɔno a ɔyɛ ɔsoro ɛne asase wɔ wura. Ɔnte asɔredan a wɔde nsa ayɔ mu. Afei wate ase. Nti mekɔda CCC na mene Awurade abɔ mpu ne mpu wonhyia no. Obi adwene no no. Sɛ wonya ne Awurade mmɔ mpu ne mpu wɔ nipa dua ma ɛnyɛ CCC dɛm hɔ. Ɔtwe nyame wɔ hɔ. Ɔbɛba. Wote aseɛ? Mekɔtwa nyame wɔ atwea. Nyame yɛ nyame no ɔnyɛ bepɔ so Nyankopɔn. That's right. Ɔnte atwea o. Mepɛ sɛ na meka bi kyerɛ wo. Nnipa no bi sɛ yɛkɔ Israel ne yɛkɔ so wɔɔlo mu wagyi me papapapa. Ɔhwɛ Awurade anim. Awɔboa yɛ. Wokɔ Israel ɛhɔ na ɔte. Wɔreject wɔn. Nkwagyeɛ no abayɛ dea ɛnɛ bi akyi ɛna ɔbɛyi asa akɔdom wɔn nti ɛyɛ ɔsɛ ɔkɔ hɔ baayɛ no wanya adom deɛ awawe akɔnya adom de aba wopɛ sɛ ɔhunu awurade ɔte mu waa waa ɛwɔ sɛ wankasa wosɔre a wohunu sɛ awurade te mu waa wohu amen wɔsɛ waa wohu wɔsɛ ɔnte ɛdan a wɔde nsa yom Nanso wɔmfa nipa nsa so nsom no sɛ Nanso yɛmfa nipa nsa so nsom no. Nti sɛ asɔre da ɛdan no yɛ decorate mu sɛ dɛn a, oh. wokɔ agyina mu din na busa sɛ ah na ha nyame te ha. Yes. Na na mebusa gyidi kɔkɔ mpanimfoɔ bi. Kan ne yɛnhyɛ mpaboa nkɔ asɔre so aboa. Na sɛ adɛn nam sɛ wonim sɛ woagye mu. Nyame ɔte dɛ ɛsoro hɔ ɔte ɛdan no mu. Ɛhɔ yɛ asɔre dan nam sɛ no wonim asɔre asɔre no asɔre no ne deɛ. N'afɔ gyina hɔ ɛm sɛ nipadua na awurade asɔre dan. Wona wona ani kwan sɛ wɔma nneɛma funu ewura wo mu. Na daa no deɛ apɔnkye bɛtumi de ntira poma kɔne agu mu. Ɛnyɛ nwanwa. Ɛnyɛ hu biara. Wọ́n ti ase. Yes. Nkura wɔ hɔ. Ɛsɛ wɔn na abɛpɔ. Nkura. Nkura de wɔn bɛtena hɔ. Nkura. Kòtò wɔn a wɔayɛ hɔ ma. Wɔn nyinaa wɔ hɔ. Nti ɛyɛ ɔsɛ pɛmina bi kura da sili. Ah, so nkuru nsuo bebrebe. Asa. Nti ɛyɛ ɔsɛ ɛdan no na nyame teɛ de a you lie. Nti wɔ nipa wuli wuli nipa saa. Ɔsɛ onyame ɔbɔ ɔsoro ne asase no. Wɔn na ɔyɛ ɛpo ne deɛ wɔm nyina wɔnte dan a ɛdeɛ nsɛ sɛ yɛmfa nipa nsa so nsom no sɛdeɛ hia ne biribi. Nti ɛntra sɛ nka sɛ menkɔ asɔre monyem afɔre bɔ nko. Ɔna sɛ ne yɛ nyinaa yɛsom nyame. Yɛbɔ afɔdeɛ yɛkɔhwɛ nwisia yɛhwɛ nyanka. Ɛnyɛ wo nsɛ wade tɔ o. Sɛ wɔpam biribi akɔma nyame na kyerɛ sɛ wɔsom no. Wɔnhia hwee. Wɔde ne ho. Biribiara yɛ ne deɛ including you. Yɛbɛkyɛ wate aseɛ. Yɛmfa nipa nsa so nsom no sɛdeɛ hia ne biribi. Te asɛm no ye. Nti ɛna anɔpa yi mebisa nyansani memu so ɔkwasea. Tena se na bisa. Are you at the house of God? Wonim sɛ baabi awurade nso wɔ no hɔ na n'abɔfoɔ wɔ. Baabi awurade wɔ no hɔ na ateasefoɔ baanan mpanimfoɔ 24 wɔ. Baabi awurade wɔ no hɔ na mpanim ateasefoɔ baanan mpanimfoɔ 24 wɔ. Baabi awurade wɔ no hɔ na ne honhom nso yɛ deɛ bɛyɛ wɔ. Te asɛm no yi. Nti sɛ awurade nya bɛtena sɔre fie hɔ a, all the angels from heaven Wow. bow down to you. Amen. Nti nyɛ kɔmɔ. Na nka dibɔnyɛni obi nkɔka nyame asɛm ma soro abɔfoɔ ani nye. Abɔfoɔ no ɔmo wɔ. Wote aseɛ abɔfoɔ no wɔ. Mepɛ sɛ anɔpa yi ababaawa a wotie me tie me yie. Do waka asi. Meda ase. Corinthians ɛka asɛm bi. Corinthians ɛka asɛm bi. 6:15 to First Corinthians 6 verse 15 down to 20. First Corinthians chapter. We are now six, second. Ɔsi sɛn. First Corinthians chapter 6 verse 15. 15 20. 20. Wɔsi mu nim sɛ mo nipadua Kristo akwaa bi. Nipadua no ɛyɛ Kristo akwaa. Mi fa Kristo akwaa mi nkɔyɛ odwamanfo akwaa. Nkɔyɛ odwamanfo akwaa mpɛ mu. Anase mu nim sɛ ɔdɔde no bɔ odwamanfo no ne yɛ onipadua. Ɔno ne sɛ nipadua ko. Efisɛ ɔka sɛ wɔn mmienu bɛyɛ honam. Bɛyɛ honam korɔ. Na deɛ ɔde no bɔ Onyankopɔn no yɛ honhom baako. Munya ne adwamammɔ. Toa so kan. Bɔne biara onipa yɛ ne nipadua. Ne nipadua deɛ ɔbɔ dwaman no. Ɔyɛ ɔno nipadua. Yɛ nipadua bɔne. Anaasɛ munim sɛ mo nipadua yɛ ɛyɛ honhom kronkron a ɛwɔ mo mu. Ɛyɛ mo mu no wonya firi Nyankopɔn na sɔɔdan. Nipadua no wonim sɛ Nyankopɔn na sɔɔdan no mu. Emu na ne honhom teɛ na mo nne mo ho. Aha na ɛmɛ dɛm. Ɔsɛ na mo nne mo ho. Nne mo ho. Mo nne mo ho. Tiɛnie nti wɔatena ase. Ataadeɛ yi a wɔatam wɔhyɛ yi a Oh. Wɔsi wɔkɔ asɔre. Oh, oh. Nti awurade tu mu. Ask yourself. Ohun nyina egu hɔ. Ɔdegye gu hɔ. Na de kɔ asɔre dɛm. O ti aseɛ. Sit down and check yourself. Amen. Amen. Sit down. Wọ́n ní sẹ́ kànáà no, kónkóró ma kónkóró bia, ní emu obi anfa ho. Yẹ wọ Lewifoɔ a. Ɛpempam dan no. Yɛwɔ Lewifoɔ a ɛsiesie dan no ho. Wowɔ akyiri a wohuru inside. But yɛn sɛ sɛ yɛsi yɛ Nyankopɔn dan nso ehu yɛ dagyam. Ah. Bia ne bia ehu inside. Ehu yɛ dagyam. Sɔfo maame, wɔn sɛ n'akyiri nam no. Kabana kɔhyɛ nam no mu na apepere soɔ wɔ soro. Abɔ ataata soɔ. Kabana o. Wote ase? Ɛna ne nufo no atare hɔ. Ɛkyerɛw. Sɛ yii asɔre dan bɛn ni. Wohyɛ dressing no a na wo sɛ Satan product no bia. Deɛ ɔyɛ n'anim, deɛ ɔyɛ n'ano. Bible ka sɛ moyɛ akɔnkyerɛ mo nsira mo tirim. Anka sɛ montwe mo ti. Wote ase? Adeɛ bi a Nyame yɛ ɔyɛ last na meka bi kyerɛ obi. Adeɛ Nyame yɛ no ɔyɛ sɛ ɛtene wɔ n'ani so. Ɛnyɛ ɛbɛyɛ wo fɛ. Ɔyɛ no sɛ ɛtene wɔ n'ani so. Wote aseɛ? Ɔtena ase hunu sɛ yɛ na yɛ papa ma no. Nti Nyame anyɛ adeɛ a ɛntene wɔ n'ani so. Nti wo nipa dasa no wontumi nka sɛ wei deɛ Nyame wanyɛ ne yie. You can say this. Ɔsɛ wanyɛ ama wo. Amen. Amen. Wanyɛ ama wo. Ɛkwan sɛ buroni ayɛ ne kaa. Kaa Cars no ɔyɛ wɔyɛ sɛdeɛ tene wɔn ani so nti wokɔpɛ bi atɔ a wontumi nka sɛ kaa wei deɛ ɛnyɛ fɛ. Deɛ ɔpɛ no watɔ. Ɛtene wɔn ani so ɛdɔɔso deɛ ɔpɛ no watɔ. Wo deɛ wo. Ebisa mo ɛyɛ mi do jo First Corinthians 3:16 nso ka sɛm bi. First Corinthians chapter 3 verse 16. 3:16. Sɛ moyɛ Nyankopɔn asɔredan. Wɔn sɛ deɛ ɔsɛ ebisa ɔsɛ nti mo nim. Sɛ moyɛ Nyankopɔn. Nti asɔfoɔ yi ɛne adiifoɔ ne asɛmpakafoɔ yi nti mo nim. Moyɛ Nyankopɔn asɔredan. Wɔn sɛ moyɛ the house of God. Nti mo nim. Assemblies of God foɔ nti mo nim. Continuous foɔ nti mo nim. Sɛ moyɛ Nyankopɔn asɔredan. Resurrection power foɔ nti mo nim. Deeper life foɔ nti mo nim. Mo nim sɛ mo nipadua yɛ Awurade asɔredan. Ne Nyankopɔn honhom te mo mu. Mo nim. Sɛ mo sɛ Nyankopɔn asɔredan a. Mo nim. Mebisa mo. Mebisa mo ahemfo a mokɔ asɔre nti mo nim. Wode aseɛ mebisa mo Anglicanfoɔ ahemfo nti mo nim sɛ mo nipadua yɛ asɔredan. Asɔre ne ba na ɔyɛ de ɔsa. Yà mo de kyakya champagne. Wode aseɛ Illuminati ahyɛ nipadua no mu man nti mo nim. Wọ́n ti wọ́n yi ní aba sɛ UN fọ́ sɛ yɛ yɛ bɛ graduate o ada yɛ yɛ hu sɛ ɔyɛ adeɛ UN fọ́ ɔmo tutu wọ́n sɛ nani na wɔtwe graduate nkɔfoɔ bi Illuminati foɔ o UN fọ́ no tia yɛ wɔ asɔfoɔ a wɔn ka ho. Graduate wɔn. Graduate wɔn. Illuminati foɔ. Ɛdɔm tie wura mu. Yɛyɛ sɛ ase yɛyɛ asɔre ɔmo boa. Wonya sensɛre a yɛgye picture tuntum yɛ awadwɔn. Sika bi apɛ bia ne yɛde ama wo. Yes, I know them. Ɔmo ba me hɔ. Na me no trick bi a ɔmo de baba biara ma wi ne wɔn because spirit of God is upon my life. Ɛnɛ ɛnɛ trick ɛnɛ trick wode ba yɛ anam akyɛw. Because ansa na abɛboa ade mpa ba no meda hɔ a na awurade ayi akyerɛ me adeɛ wei na ɛba nti hwɛ yie ɛne trick wote aseɛ ɛne yɛ graduate me ɛne yɛde ɔbowa ɛdɛ na ayɛ yɛ graduate hɔ wawie sukuu wakɔ sukuu awie abɔ nnwom wote aseɛ mabɔ nnwom wona adi ka bɔ nnwom Kofi Abraham yɛ graduate no. Wọ́n mi mpadu graduation cert bẹ́ẹ̀ nọ. Kofi ọ̀sẹ̀. Ọmọ ká sẹ, wọ́n bẹ ti mèsì, mẹ́mẹ́ di àdá bí amẹ́ka. Wọ́n hwẹ́ yà áhù. Wọ́n bẹ kọ́ bọ̀ nsẹ́msẹ́m. Bàtà náà yẹ ọ̀sẹ̀, wọ́n di nyàmú yẹ akyi. Yẹ bẹ da dantí na Yesu sè. Akristo atorofoɔ ne adiifoɔ atorofoɔ bɛsɔre na sɛ nka bɛtumi a ɔbɛdaadaa wɔn a wɔyi wɔn ato hɔ no ɔba ne naadaa kwan so ɔba no sɛ helper wode aseɛ ɔba ne naadaa kwan so ɔba no sɛ helper meyɛ mp mp nso yɛ graduate mp yɛ graduate What you say? Nti na sɛ every secret will appear one day. Sɛ mehwɛ boys ne pere apere wiase wɔ mu a na mesere. But I want to tell you sɛ wiase wɔ ɛwɔ wieɛ. Amen. I want to tell you. Deɛ ɔbɛnya wɔ ha biara nyɛ ɔde a ɛwɔ wieɛ. Obi ne wa waba saa so wɔ asu abɛnya biribi a watumi de kɔda. Wobɛgya hɔ. Wode mompere mompere. Wobɛgya hɔ. Satan ankasa koraa wɔ wɔ wieɛ. Wode aseɛ nti na Yesu se mene mu na wɔ hɔ ɛna no nyinaa kɔsi wiase deɛ abae ɔmpɛ sɛ wobɛgya dan no hɔ bio kɔsɛ ɔgya hɔ Satan clever ɔmpɛ sɛ wobɛgya hɔ menim sɛ nsɛm wei amanfoɔ bɛkyerɛkyerɛ radio so atototo no ma discuss mesɛ Illuminati me sɔfoɔ wei ana mɛka anka sɔfoɔ so asi bae wɔn nyinaa ka ho bi I tell you, wɔn yɛ Illuminatifoɔ o. Wɔnhwɛ yɛ o. Wohunu ne yie da. UN yɛ asɔre bɛ. UN yɛ asɔre. Àwọn náà mọ̀ kọ́ bọ́ ẹ ẹ Christopher ọ̀ mọ̀sẹ̀. Ɔhene a wɔnsi asɔre dɛm da nyinaa yɛ graduate wɔn. Ɔte akonnwa kɛseɛ mu. UN yɛ asɔre. Ho ɔsere. Ɔka sɛ mese sɛ sɛ wonam a. Ɛɛ Freemason wɔn sanbɔɔd sisi abɔnten bɛdwɔn bi Freemason Illuminati foɔ nso deɛ sisi abɔnten bɛdwɔn yɛwɔ ahemfoɔ dwɔn yɛwɔ sikafoɔ dwɔn nti wɔn a wɔyɛ pɔpɔ ani apɛw ɛmi na megyina kagya tia nsuo hwe mi a meso speaker na mebu fa so no ɛda no mama graduate mi ama me sika kwasiafoɔ. Afei nyame ayɛ ma dɔm ɛma ma pagya wie no mmoa wɔn aba sɔfo yɛbɛma sika 350 billion wo tiri so ne wapampa so wode bi ama anua ba wɔfɛ biblia de na nkɔmɔ ne 15 no 350 billion dollars na meme gyina hɔ yi Adwuma bi a woyɛ bi a UNfoɔ se wɔn bɛkyɛ mmienu wɔn wɔ 50 percent yɛma diplomatic passport wɔn bɛkɔ wiase nyinaa every 3 months wɔn bɛkɔ meeting deɛ hia your pictures, different kinds of six of pictures. Na sɛ ah me na ma gyi mi wapia na aboa ɛna ne dwan yɛrɛ ayɛ wampan mfie aduasa ne akyire ne amede ayɛ nyamedwuma wei na ade saa sika fun wei na ara bɛhyɛ na mede tɔ aduane die. Ah. Wona afra me ne wapromote me na menya ma hwee sɛ mede fie no bɛmu obi atena ma o ɛyɛ awurade dea. Wogye me so a mepɛ amen. Mese ɛyɛ awurade dea. Ɔbadwama a wotia me, be very wise, be very careful. Yo, mekɔtu Second Corinthians. Second Corinthians. Mekɔtu hɔ. Mekɔtu Second Corinthians. Chapter 6. Mm. Chapter 6 verse 14 down. 14, okay. Ɔsɛ ɔbra wɔ ne abosonsom. Abosonsom anyɔnkofa. Ɔmo ne wɔn a wɔnyi ni etwi kɔ nua korɔ. That's it. Twaka bɛn na tene ne. Twaka bɛn ne tene ne ne amumuyɛ wɔ. Anaasɛ ayɔnkofa bɛn na ɛwɔ hann ne sum. Hann ne sum ntam. Na koroyɛ bɛn na ɛwɔ Kristo ne Belial. Kristo ne Belial. Anaasɛ kyɛfa bɛn na gyidie. Kyɛfa bɛn na obi a ɔgye die ɛne deɛ ɔnni die wɔ. Bɛn na Nyankopɔn asɔrefie ne abosom wɔ. Ɛyɛ Onyankopɔn ɔte aseɛ no asɔrefie sɛdeɛ Onyankopɔn. Wɔn nso ɔsɛ aka hyɛ so. Deɛ Onyankopɔn ɔte aseɛ no asɔrefie. Sɛ Onyankopɔn ɔte. Sɛ Onyankopɔn ɔte aseɛ no kaa sɛ. Mɛtena wɔn mu. Mɛtena wɔn mu. Na manante wɔn mu. Na mayɛ Onyankopɔn. Na mayɛ Onyankopɔn. Na wɔayɛ me man. Wɔayɛ me man. Enti momfiri wɔn mu na monte mo ho. Gyeme so amen. Amen. Wɔn sɛ deɛ ɔsɛ aka no ɛwɔ sɛ yɛne wiase ahyia yɛ dɛn ɛdam. Ɛdam. Ɔsɛ yɛ separate yɛ ho ɛfiri wiase bɔne yi mu. Yes. Yɛ separate yɛ ho a ne yɛate yɛ ho. Amen. Fisi ɛne nyame kronkron no ɛne nam. Ɛne nyame nyame kronkron no tie mu. Amen. Wate aseɛ? Nti ɔbadwama a wotia ma no pa yi mebisa wo. Woka ne si a bó sɛ nipa yɛ ma hwɛ Hebrews 3 Hebrews 3 kasɛm bi 3 3 6 3 6. Three verse so sɛ Kristo deɛ wɔdi ne fie so sɛ ɔba. Ɔdi ne fie so sɛ ɔba. Nso ne fie nni yɛn. Ah, ɔdi ne fie so sɛ ɔba o, ne fie nni yɛn. Nanso Nti sɛ ɔgye tom sɛ you are the house of God a, be very careful. Amen. Be very careful. Dressing na wadress yɛ wawa mu nyinaa deda adabɔnten no, you are exposing the house of God. Wow. Why sɛ wosi wo nipadua saa? Wakura mu nyina gugu, wahweneɛ nyina gu abɔnten. Hwɛ deɛ wɔyɛ wɔ nim bayifoɔ. Ah. Adɛn na woyɛ gyantrani saa? Nti adwamaa wɔ mu ti mu nti wohu ni. Yɛka ɔnka sɛ ɛn na masɔre sɛ wɔkwasia. There are only one church, that is Jesus Christ. Amen. Christ is the church. Study Jesus. Yes. The life of Christ. Study him. Tie ne yie. Masɔfoɔ no nyinaa yɛ part of them. Mímí ni ame sɛ, menya amadwen sɛ mene obi ɛbɛyɛ da kɔ. Menya amadwen saa. Acts 7, 44 to 50. Acts chapter 7. 44 to 50. Verse 44 to 50. To 50. Ɔsi yɛn agyanom nyaa adanseɛ nto ɔsi na yɛn agyanom nyaa adanseɛ wɔ ntomadan wɔ serɛ so. Sɛdeɛ ɔkasa kyerɛ Mose. Sɛdeɛ obie n'ano ka kyerɛ Moses sɛ deɛ deɛ wahuru bia no ɔnyɔ. Yɛn agyanom nsa kaa saa dan ntomadan yi no. Ntomadan yi no. Ɔne Yosua de baa amanaman a Onyankopɔn pam wɔn firi yɛn agyanom anim asase so. Dase kenkan. Ɔse ɛte saa de besi David berɛ so. Besi David berɛ so. Ɔno na ɔnya Onyankopɔn anim adom. Ɔnya Nyame anim adom o. Ɔsrɛ sɛ ɔma ne Obie n'ano ka sɛ Awurade ma ne nsi fie ma Jacob Nyankopɔn. Ne Solomon ne si fie ne. Solomon ne si maa no. Nanso deɛ ɔwɔ sorosoro ne. Deɛ ɔwɔ sorosoro no ɔde bi a ɔde yɛn nsa ayɛ deɛ bɛyɛ. Ayom. Ayom. Sɛdeɛ adiyifoɔ no ka sɛ, Awurade, sɛ ɔso yɛ m'ahennwa na asase yɛ me nan ase ntiasoɔ, ɛdan bɛn na mobɛsi ama me? Anaasɛ ɛhe na me homebea wɔ? Wote aseɛ? Ɛnyɛ me Na ɔno abɛprepare ne ne fie no. Enti nipa si dan no ano a ɔmpɛ ɔwɔ dan a wasi. Wode ase ɔdan a ɔno ade ne nsa ayɛdeɛ bɛ asi. Nti woate ase na bisa wo sɛ nti meyɛ Nyankopɔn asɔɔdan nti Nyame te me mu. Wogyina so a mepɛ ame. Nti na meyɛ illustration ma wo no sɛ obi tumi si dan ɔnkɔtenam na honhommɔne agye. Kusie tumi tu bɔn na pɛ mmerɛ agye. Wogye me so a mepɛ ame. Amen. Nti wɔnhwɛ yɛ a evil spirit bɛ possession. Ɛbɛyɛ wo sɛ nyame te wo mu nso na evil spirit na te wo mu. Fa nipadua no. Wote aseɛ? Kɔsɛm paa. Adɛn na wonka nokorɛ saa? Na da wɔpɛ kraba so. Dan bɛn no no. Adɛn na wonka nokorɛ? Nti wonya nhuri deɛ ɔte fie hɔ. Wɔn ti dɛn? Ghanafoɔ suban ɔkɔ han dan koraa na wɔhyia n'adamfoɔ kyɛle. Yee kɔkɔ si. Ɛte sɛ. A me ho yɛ. Deɛ woyɛ deɛ nyɛ. Ada nsia. Woma ɛhwɛ me. Sɛ wode yɛ sɛ mate sɛ ɛsi wafiri ayi o. De kyɛm so wɔn. Mɛtu deɛ. Ɛsɛ wo ne na me. Ne fie ni. Hey, blue house yi. Blue house yi. Ne fie no no. Ah. Nso wobɛkɔ hɔ no yɛahyɛ mmara ma no. Efie wura mmara nkyekyere fie wura o. Wɔn wurum no wɔsi ne fie. 20 million wɔde asi dan abɔ so. Ato wɔ ɛde bi ati abɔ ano. Ne deɛ. Wọ́n ti ase nti yɛ kɛrɛmu dan yɛ nsuban no no. Ne na ne dene ho. Kɛrɛmu dan no. Ne na ne dene nipa dua wakasa. Aberanteɛ ne dufo no o makasa akyɛ. Mafotuo atwa to a mede ma wo ɛne sɛ hwɛ yie na ɛda wura ɔbɛba ewura bɛba wote aseɛ sɛ ɔba na sɛ wɔn a ɛtumi na ɛne nye ho ɔbɛdwiri ne nyinaa to obi no ɔna de ne dan wɔmpɛ bio ɔbɛdwiri ne nyinaa ɛnna yɛ a wote ase ɛna wasɔ ɔde nipadua no ma awurade ka kyerɛ awurade sɛ awurade mɛtena wo fie amen amen na bɛka occupy fie hɔ mɛdi hene wɔ fie wote aseɛ ebi di ebi ehwie nsa gu dan no mu ɛnsa hɔ ɔtɔre bɔ dan mu ama wɔhwie gu mu nkakrakra te sɛ nyame ti mu ɔno ana bɛtuo ɛde apɛtɛsi tu nyame obi nso de wusie punu ne sɛ kusie wɔn sɛ kusie hyɛ bɔn mu a adeɛ tumi tu ne fast ɛyɛ wusie bɔgya no ano apue saa na bi nso de wusie apam nyame wote aseɛ ebi de jot ebi de wii tramɔ yɛde pam nyame wote aseɛ ɔnum pɛ kwaduro a wɔde fa mmaa nti kwabena ne mu num aduro no wie a na sɛ ɔnyɛ ɔbaa ɔbɛtumi afa more than bɛ 20 a day wadwene sɛ woyɛ me sɛ na woha ho te asɛm no yi wode onipadua no ayɛ sene dan wote aseɛ woyɛ prostitute yɛ bɛrima bi atumi bɛfa wo bie ai nti woatena ase na hwɛ deɛ wode yɛ nipadua no hwɛ deɛ wode yɛ nipadua no one day mese sɛ eh, obi tumi si dan na ɔno agyina sɛ dan no mempɛ bio mu nyere mu wote aseɛ na ɔgyina dan no nyinaa ato agu obi tumi ka sɛ metɔɔ sɛ mese mu nyere mu yɛde si nkyɛnse no mu te rrr wokɔ no excavator ebubu dan a ɛyɛ simple ɔde nuha no ɔde anuha no adwira sɛ si ano adwira gu awie nso nyɛ saa ne ɛsi no ɛtɛki years ne ɛsi na ɔdwiri no deɛ minute wode aseɛ excavator bɛtumi abɛsi by kɔfrom ha within 3 days the whole kɔfrom ɛdan biara bɛkɔ fam ɛdan biara deɛ pila wɔm ne deɛ pila anim ne nyinaa bɛkɔ fam ɔpɛgya asɔ no kɔ soɔ na ɔde ahye dan no apampam ɛnyɛ gye yɛte grr na ne nyinaa yer ɔtwi fa so a wɔna ɛkorɔ wɔkɔ foforɔ so ne nyinaa bɛdwira gu nti ɛda a Yesu bɛba no ɛda a ɛbɛbuo dɔɔso nti na Sefania sɛ ɔbɛpra nnipa firi asase ani Sefania chapter 2 ɔsɔ chapter 1 no verse 2 no ɔsɔ ɔbɛpra nneɛma nyina firi asase ani ɔbɛpra ɔbɛprapra nti ɛyɛ wo sɛ ewiase yɛ ɔde a ne wura wɔ hɔ nti na matofo hwɛ nipadua no a wode gyina hɔ no ɛnyɛ wo dea o ɛnyɛ wo dea ɛyɛ wo sɛ yɛ ɔde a woboa wonya daagye a message quotations a mede ama wo nyinaa no kenkan sɛ kɔm na saa kan na busa ho sɛ ɛnɛ so me nipadua ɛyɛ hwan dea sɛ wogye tom sɛ nipadua no yɛ awurade yesu kristo dea deɛ a to wo nsa frɛ no na wɔbɛkyerɛ nipadua no siesie nipadua no ɛfiri sɛ wɔyɛ holy wɔntumi mma wɔ abere koro a wɔyɛ potɔɔ. Abufuo hyɛ ɔma a ɔma. Nnaada a ɔma. Adwama ahom ɔma. Korɔno ahom ɔma. Nsakura ɔma. Wote aseɛ? Adufuru pɛ ahoɔyɛ a yɛntwintwitwa bɛyɛ. Abosonsom asaborɔ. Ɔma da. Nti woatra ase na yɛ nsiesie. Wote aseɛ? Prapra fie nom. Prapra fie nom. Yɛ hɔ neat. Na afei ka kyerɛ Awurade sɛ Awurade bɛfa wo fie na di so. Ne ɛhwɛ sɛdeɛ wobɛsi asiesie fie no afa. Na na meka sɛ mese sɛ Ghanafoɔ ampere yɛ ho ɛne ɛyɛ yɛ adwene sɛ Britain aborɔfo, Portugal aborɔfo, Francefoɔ momɛhwɛ Ghana ma yɛne a nka port holes ni a nka port holes ebi ni nka nyɛ ne sɛ data kakraka da ayi S5 anim ha yi wote aseɛ kanyɛ ne sɛ gɔta kakraka da anim ha yi o antontom wi nipa sɛ mmoa yi yampɛ wote aseɛ deɛ ɔbɛtumi ahwɛ yɛ so no yampɛ ɛmu yɛbɔ yɛ adwene pɛ sɛ yɛbɛprɛ deɛ ɛyɛ no ato akone Ghana yɛpɛ independent nso still yɛda so yɛ nkoa mafotu a mede ma wo ne sɛ makwan ma wurade madi no fie so na ɛbɛsiw yie ɛbɛsiw yie obi wokyerɛ obi sɛ efie wei mu na mete a ni efie wei emu na mete a ɔno sɛ ei masa ne ofie wɔ deɛ masa akyi o efie ni na kyerɛ sɛ fie wura no ɛwɔ hɔ ɔsiesie ne fie ɔmpɛ me ɛnsɛɛ no wote ase bɛdeɛ ɛnyɛ no dea no ɔsɛɛ no ɔyɛ ne deɛ ɔpɛ biara ɔbɛdwe ma fa homa Kristo anɔpa yi fa wakoma nyinaa ne ɔkra ne wadwe nyinaa ma Jesus na nteɛ ne tie mu ɔdɔm nokorɛ tie mu bɔ ma adwe mpɔ sɛ wode wakoma bɛma Yesu. Nyame nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛse wɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Amen. Joe, bɔ mpae. Ɔnokwafoɔ, wo a wadom nsɛm papa ɛte sɛ Awurade boa yɛn na abrabɔ bi a ɔma yɛ bɔ suban bi ɛwom Awurade wayi efiri mu na watumi adi wo fie so sɛ ɔba. Animuonyam nka wo din sɛ wabie yɛ adwene wɔ wo nsɛm ho. Amen.